asɔre na official da nti asɔre no ene en fa say asɔre no date a date asɔre no that's 1971 3 February 1971 and now the Christo asafo som no bebo Ghana ha nti no yɛda sonko ema me uye no so a ene yenye kukudam pa wo ifia ha if we say yɛhyɛ T4 boy say yɛne ejako ebeye program ene nyame adom ejako abedu enti enche yɛbɛhyɛ ase abojafo aye crowd strong voice network team ni nyina aye ready Shaibi wa ha Honorable George wa ha Honorable Foster wa ha Max wa ha lawyer Modate wa ha Mr. Padmore from US amo cancel lawyer Modate wa ha Francis Banasco yen NSC Akumi yen Christian Donko yen Amufabo Achi yen ubia team no yinyina aye crowd ya catch TV was say wow o share Facebook SOMPA 93.1 FM and SOMPA TV so live or SOMPA TV and say live or SOMPA sunyane nti free na de kono from 4 to 6 there enya fe dia grow SOMPA stations ni nyina etwatum nti yembema etifo anna say yenyina bedwafo yembu bibia akwaba famra Ken's house Shaibu akwaba George Ira akwaba Yebru lawyer yes sir akwaba Yaminia eja mejo so akronto so ona ho hane ana wa ai so de o ma hada nti ma akwaba ha twapa mejo so minia sawo that's it yebe hyase yebe ma lawyer ne kan say Shaibu ne George atete won kakra bi and concentration na bewo ejako ena mo amotie anasa mo follow honorable this week no enema bebre yakoso honorable aye enema bebre o man mu a edika se bedi hu adanse hyase ejoda no donation a obeye o konfanochi endra so nyame ya adom ema omampani that's ukwada no omampani ebo anamoko 37 military hospital ekohwe cardiothoracic center na honorable Ken esiama oman no president eko inspect ye enti yebebo president video ko hu project no de omampani na nakufado e ka kire honorable Ken nyame ayadom ye ne contractor na oye project ne nso bedi nkomo na bisa no 1 or 2 bi enti ye na show ne de wantie bia na wanhwa na wahwere nyama bebre yen hyase free kumase donation a yekoye no Shaibu ne George entem kakra e man na afi ye movie enko Wednesday no eye the cost of 37 military hospital president of the republic enani ekodi agire Shaibu safo ejoda na odi team na chi yeah nti my etifo ne ahwefo de si ye kakra safo before ma menchia ahwefo ne etifo emra Ken's house na me pese me kan sembi na we bia wo hwe SOMPA TV wotie SOMPA FM hu sire esitie safo ye kasa wunua nya de o maame awo no nko na obi betime frɛ bu SOMPA 93.1 ne contribution na namuntu niema oye no amotim be ye unua kra chen de o maame achema wo no ye hwe honorable Kennedy ohene Japan ne contribution a wo ye na wasante mantem titu ne asante ha the 40th American president Owura Reagan time honorable Kennedy ohene Japan then time no US abruchi mamu asante fo ade hye mutu kwan ko piem ho honorable eboy e madodo na enya stay a proper stay in America enti the first contribution and if is honorable sata kono nya mrehye bedwani no e Ghana ni a wotu kwan fimfimfim mantem asin dompem akwako piem e wo America bruche eno so danchen so a omampani Bush sam honorable Kennedy ohene Japan na introduce American rifle ema asante fo ade hye na onipo mu fra asante mantem so etimi tu kwan ekobobra e wo America bruche mamu nti honorable Kennedy ohene Japan anya ade a ode mantem yi edi agrokra
ɛno so ɛda nkyɛn a honorable Kennedy Japan one the business partners ɔma yɛ a proper SOMPA investment 93.1. ɛwɔ Asante Mantam mu a ebi ni sɛ safo wohwɛ honorable Kennedy Japan ɔmfiri Asante region ɔmfiri Kumase na mmom wohwɛ agyapadeɛ adan dodo a ɔwɔ ne Kumase a ɛboro maako aduonu nsia 26 proper building ɛnyɛ bia kiosk proper buildings ɛkyɛ sɛ honorable Kennedy Japan wɔdɔ Asanteman nti wɔayɛ na adwene sɛ ɔbɛ invest ɛwɔ Asante Mantam mu ase nti no sɛ bia wuti a these are some of the records na yɛhwɛ adeɛ honorable Kennedy Japan okɔ Konfanochia the oncology department wakyerɛ sɛ ɔdɔ Asanteman ofiri Asante Mantam mu a ebi ne sɛ ɔma fidie a yɛfɛ no Linac accelerator afidie no sɛ yɛ maintain afidie na atimi asom ayarefoɔ ɛwɔ Asante Mantam mu a Ghana ase no ɛka ɛda so for afe no ɛyɛ $147,000 $147,000 ka papa no betuma ka bi a ɛnɛ ma show interest me pɛ sɛ me be present me de kwa print me t-shirt me kwa yɛ ade na mmom wadwene the people of Ashanti region ɛde saa sika no akɔ Konfanochia aban yɛ asabia sɛ ɔmo ngye na ɔmo mfa ɛmmoa ma yaresa mapa entimi enyina ne naso ɛwɔ hɔ ɛno so ɛda nkyɛn so a honorable Kennedy Japan utie some of the interview say wasan hyɛ one of the coast ɛfɛ no Asempa fisheries sɛ proceed a ɔmenya ɛwɔ saa coast no afi bi ɔmo sɛ ɔmetimi de ɛde tuaka saa afidie no ho ka safo yɛka hwan ne dɔ Asantema kyɛn honorable Kennedy Japan obi no ɔdɔ Asantema kyɛn honorable Kennedy Japan na safo da no Monday ne yɛkoduru ɔna fe na me ba ma ne bɔ no so Monday ne yɛkoduru yɛ ade a mpanimfoɔ a ɔmo da Konfanochia ban yɛ asabia ɛde honorable Kennedy Japan walk through the facilities yɛkɔhwɛ baabi a na afidie no esi na afidie no bakɔsɛm kyerɛ sɛ the manufacturers no ɔmo wɔ France aburuchi ma mo no ɔmo de afidie no ka sɛ ɔmo de han a hospital for wa onye sika beto no ɔmo de han na ɔmo de han wa sɛ wo de yare ni ba akoto so na click ɔmo kuro mo pin na agye so hɔ sɛ ɛnɛ yɛ de George akoto so yɛ de Shaibu akoto so enti afi so a wontimi ɛnka sɛ manya sika and the time no so obetua sika na sɛ wontimi ntua sika na ɔmo betuma tra France ɔmo akate afidie no a wontimi ɛdɛ enyu so enti Konfanochia kyerɛ sɛ mpenifo kyerɛ sɛ got your point ana hospital na kwa huhia mu a na ɔmo ntimi entua sɛ sika no to ɔmo su frɛ nipa a dodoɔ na ɔmo bi ɛwɔ Ghana Asante Mantam nipa a wɔgye ɔmo so ɛyɛ honorable Kennedy Japan and papa no ebetua sika no $147,000 no ɛde amo and ɔmo admit sɛ saa sika no ɛkɔɔyɛ the routine maintenance check bi a ɔsɛ mpanimfo ɛyɛ hospital no ɛwɔ afidie no ɔmo yɛ ɛma ɔmo timi de ɛde som amanfo na in fact yɛkoduru afidie no na yɛ ade a ɔtum sɛ yes ɛmorɔfo no ɔmo kɔ ɔmo nim paa na ade baako ɛm sɛ amanfo anotun ɛne sɛ na ɔno abokɔ ɛhwɛ sɛ do sɛ ɔyɛ project kɛseɛ ɛwɔ 37 military hospital but ɔno abo sɛ ɛbrebe sa hoɔden wɔ hɔ a afidie na broni no ɛde han Konfanochia ban yɛ asabia no ɔbɛtɔ bi ɛde ama ɔmo no ɛyɛ nsɛmpa a ɛyɛ nsɛmpa to hwɛ afidie na ɛyɛ afidie a ne boɔden ɛyɛ afidie so a kɛsɛ ɛyɛ bibia na asafo yɛwie yɛ no na ɔno abo na ɔwɔ about 100 mattresses ana face no 100 hospital beds a or present ɛde ma Konfanochia aban yɛ asabia na ɔno abo kan sɛ mo sɛ mpempi no obi present nneɛma ya na bi wa slide user de ade ba ɔno de we hospital beds and matters by a brand new one side what they buy na safo ade bi kɔ so them say people be reporters ni bi kɔ mpo de na de omu say ɔkɔ the oncology ward ɛkɔhwɛ ayare form da ɔkɔdu no na maamefo mi na maamienu bi na ya discharge oba no mo bill no ɛyɛ 70 million ɔno abo tuni bottom ba kɔ no say twa ne no yes etuni bottom etua sa sika no ɛde ma ɛma no ɛma ɔmo yɛ de maame efu asɛwa yes ɔna ne twa ne no fu ɔmo ɛkɔ enti safo sɛ wohwɛ nipa ɔno abo Kennedy Japan ɛyɛ wa demonstrate beyond all reasonable doubt say ofira Asante Mantam chen obi bia shabu me ntwa no Asante Mantam na koma so ɔmo hwɛ TV no ne Facebook yes no bed no hospital bed na ye kan wasem mattress na kan so no te safo hwan no ofira Asante Mantam hwan ne wunua ne de oyem kom ɔte wunua ne de ho kyere wa ayɛ de onim sɛ ho kyere wo ɛnyɛ wunua ne bia dako bia mo ano dani abɛbɔ hataw no ɔkɔ mo ano dani abɛbɔ hataw no ɔkɔ
na asɛm baako pɛ ana meka kyerɛ MPP delegates sɛ mohwɛ deɛ ɛkɔɔ so ɛwɔ Asante Mantam wada kɔmfa no kye aban yɛ asabea no ɛkyerɛ sɛ Honorable Kennedy Japan ko a na ɔba na ɔsafo ka asɛm wɔ sɛ wɔso wotu kwan kɔ aman ahodoɔ so a sɛ ɔmo health sector ne sitie na ɔba Ghana ne yɛ deɛ ɛnte saa na ɛyɛ awerɛhosɛm enti ne purpose kɔ ɔde kɔ visit some of the world ne sɛ ɔkɔ akɔ hwɛ sɛ wars ne sitie na ɔne ne namfofoɔ sikafoɔ ne yɛnkofoɔ bi sɛ Dr. Ose Kwame Despite any one unia and the police occur rounds no yes sir apem for my I for mo that hospital no omo tin kan bia anyway so bia person chia ne nsem no bia person onya opportunity ne kasa and safo we e kire nipa no penimpa woye obetime di oman nanim obetimi aboa ayarefo dem safo me kan say say me meye president na yenje oman sika emfama mebu my dear me kwa metima bu sa man no say taxpayer money here development everybody obia betima it is say don't get can say any idiot can go to court no obia but beyond say o meye oman pani no e di ade e na wo di usika aye e di ade enkwa say na wo timi di usika de asave enti yesre MPP delegate say titru mo Asante Mantam monhwɛ deɛ Honorable Kennedy Japan ayɛ na aspirant bi ɔba nkyɛn bi abusa ne sɛ kakra bɛyi ana wayɛ ɛde aboa Asante Mantam a mpanin sɛ amfo ne kyɛn ne ntoa so ɛna sɛ adam kan sɛ me twɛm sɛ akora bi no ɔtɔ na tiko ɛtwam saa ho speed na tiko no kɔ na ɔsɛ ka keteke na ɛtu am because de nyina bɛyɛdwi te Kennedy Japan ponya mɛyɛ mampani na minika ɔde Ghana ekui so bɛyɛ mampani di ahwɛ Ghana daakye bia no ahwe ya na emrofo no akase bia ye rotate o man no na Ghana media it does asema okay dompem ena so tiko betwam kora hwe ndio say oh boy ka kutampo no gwande mo be no betu afo wiem te say obetu afo wiem enti George odi aweso kakra bi na afo yenko ye ne contractor no standby contractor na ye cardiothoracic center 37 no or standby enti we te ho kakra bi ne yanko ne ne nkomo atiase ye be chiatifo ene ahwefo nyina titiro ni yenuanu me Asante Dwabe me fa kwan we so na macha constituency chairman Alex Kwabena Safo Kantanka oni team electoral area coordinator se wo Dwabe and afi polling station executives ahodo nyina na minua na no dwada asem da esi Asante Mam titiro ni Nkuma ase kropon yi mu media ya na me de toto se wofa wati se wakoka kwantum be se mfie aduonu anade brosa na obafie wato nkra se obafie ya na de anigye ne ahosepe ene koshi asaye wofa no efise bi kra ofa ekọ na wo afi na wo wi atu kra wanse den hu no nanso wabeti se ye wofa we na ne yam ye wofa we na obo abusua no enti de wo hwe nim se wofa ba onsa beka na ya na doso pa enti se wo fa bedru saa no na obie na daka so na ampa wu se niema ayema abusua no obi ansa aka ne de na se bi mpo aso abonte so fo so a empempi saa ofa no trans ne de naduane besi nanim a utimi de toru crack obonsu na da begu ni kom so ofa ma opiafo didima ho nto wa bafie enu bi ene na no dwade siye enti me de e me nije e ma ho ase saa pani etimi adwen Ghana ho na wakai ni nchi asema okan ye tache me pa ohene safo ene se o say in the 1960s no na otebantema afi neja no free ascendompem abakuma ase foforo Christ no abakuma neja na ni so hatu awani tua ti ese afi asokotoko kubra ne enom enti bantema kwam ho ba bia na ka pan de de ne ba konfa noche enti akwada keto aka abona o share treatment e de man no hu se hospital ne na je ne nkwa sa abre no e ho no bo ni trimpo se dachi bia minya ba bi gina hospital yi metwa mani abehwe eno achi obayiye wo bekwai bebre bi atwam na yare be chi no eno so ye ration de ne ba konfa noche kakra sa situation ne kwa no mantimi anso ano wo ho ama no ne wo se eto aso concrete eno se hospital yi hia moa ti dachi bia me ba beboa hwe de e wo se nyina ye gitum ne se Honorable Kennedy ohene Japan se nyame fa sa ma yare bo no na o se ope ayare sa papa
ne boy den te se de mpo a baby anyame de na du no obetime atua wo yeah na me ne shai bu mienu ye be den yen na odwen ye ho ana no dwoada okoye sa adoye kese ese de ma hospital no osan de title say no ono na waye ambassador of Confanoche Teaching Hospital into okobo ho daru na hospital I see here 50 years ago a yentimi nye any major refurbishment no one ne nanfofo ebi wo mo nsem to say Area George Otibonsu Area Despite any oni ofori sapon nom sa no omo betimi akeka omo nanfofo nso so abom na omo betimi atwa omo ni abehwe hospital no na ebi kra omo adopt ward no na bia yes ward we there he ofori sapon ward eno sa no bedru ho no air condition crowd to say yes ya ma o say environment a obetena no e wo sunsun so bebre wo so it is okodu hospital na say wadwen ye say dan nya kra bebu akumia eja wa yare sa no kra na eche it is obi dwen o man no ho na otu anamo eti say ya yen kwa agina na ebua see ebetimi de na di o man nanim ebinom nam so mo bom be bia adwuma badu bisa ne say he na registrar general department dan ni sikra say bin predu as onim ho uka se kofa business registration certificate bra oni bi ubisa say nipa dodo se na wafa me am ye kuani amete he kra no mafa nipa abeko no mafa nipa se no enso se yemfa o man ni nyina nhyɛ ne nsa to obi a watimi afa nipa say bin predu as abosome so a nipa over 7,000 edidi ne nsɛm de be gidi ye say he is the right man a Ghana here one pempenso a ewumi ya so a lawyer for na hwɛ ya so communicators na hwɛ ya so a teacher for professors na hwɛ this time no say pese economy ni ye ya ye hia obi a ɔte economy na se na de ɔte economy ase ne de waye bi ama na gina ti se obie several businesses a me hu ne say ɔyɛ serial entrepreneur obie nyuma ahodo ama ne nyina gina ne nan so de a ɔno ni nipa obetima hwɛ economy na mai binia George Edase now ye Confanoche no yemfe ne nkyerɛ 37 military hospital lawyer obebem na wabe Confanoche ne 37 nyina na nya contractor air line so Captain Frank Oseboachi retired on group amo anase company amo ye cancer 37 cardiothoracic center no PBI group limited on da no yenko ahomane so na yene no enkodi nkomo Captain. Yes. Yama haba SOMPA 93.1 FM so and SOMPA TV. Mejemoso and dikas medinka chia motiefo mejoso. Captain, another yanche bibi ketu abi ne pese yedi hu ne no di hu nkomo. Oni ma wona wo ken pa. Fie kakra ni no na me na sign na me kase about 2 years ni na me na sign efa cardio center in the anyoko fiber into. Okay, on na approach mu se opese o project no magana na ase mo na mode srade ekoto nanim. O mom major ba ko e fe major kunedu no was 37. Ono na ne honorable D one chance so 37 obu hia cardio center omo hwe se sika ba omu nsem ankom besi na na boy so ono ko so ye bibima 37 ya apomode yi nti so sika cardio center de omo nkoye ho drawings enfamra na ye fight me through ka ho na onhwe de obetimi aye nti nyame ye drawings no na ye 40 capacity cardio center o share no drawings me kwasa na menye no 80 capacity and o my son drawings here an 80 bed capacity cardio center enemu o ma skama e de kwasha ase a ye gusu ye adwuma no. Okay, enti woni ni sign ye no ohunu honorable Ken say konkofofo say o allowed nene so o hye o kasa obi ankone o mpenipa since 2 years ni a woni nya nkita hodie no say na obetimi ade ho adanse nyame anim ni before say me ni sign ye no na saa na me susu bi hunu say fa die university hu class o meko ni mu ayi na me ka say me oni me ko asase bi so pe enkohwe ye du na mango dua si ho e na mango ba kwati ato dua na se du aso na bo afara pepa ma se mango de me ko di bi sham say na papa yi ni level ni zike na mango ati ato yi no ayi the man or a very simple person but the opening no credit
Inti ma adwuma na ye ne se ne ne di no pepe e ma no ntino ohu so di no kwa dia opewasem ene na ma du so dia ye hu ne so papa oye loud oye say ne dia ne so ope no kwa die but oye very nice person oni ni san a oye ni papa Oni nkofo be sign since mu bie mo adwuma no. Dan kakra omo a ono ma ye adwuma ne ono boken no. Bibi difference be na wo. Difference there difference SOMPA honorable Tembia Obasai for no shia ade ba kwa Tembia kan say ono on pad fun nti adwuma na ye no the quality of adwuma na ye in the hu hia na kese since say ye adwuma na wie na ye nti no ye make sure say be good quality work na face so no abaso dia na de ma me say me ye local contractor a young man Ghana ni no or bad advice me say me nye adwuma ni yie me ntimi fam project Ghana for say yes ye betimi aye ne ade ba akwa me hu ne say yes so ye woni mu because o ma wo nya gidie wo mu say wo so betimi aye di papa bi ama o man no Enti now yonko project ne so. Project ne sha safe he na stage by na edu. Project na SRC 2021 na nyame me start here no na ye 40 bed capacity no nti e kire no yes no ye nsa no ye nya 80 bed nti na yes as go back to the drawing board near modified drawings no afi so ye kwa start foundation adwuma no na electrical cables armor cables sewer lines be bre ohodoma na yes as ye relocation yi fi ho nti no eno ma project timeline no yeah go beyond the project timeline aka but the fee a form no dey say no ye move steadily nyame ya adoma by the end of this year we be we project no and currently no ye will be 40% of work done. Enti one president ba ho no eden komo ene course. Only president ba no in fact president any so adwuma honorable aye no and na ni je so obia impressed say ifa ba ko afa to no ho se project kesi say even for Ghana ha no the national cardio center no can bed capacity be 33 beds na nipa ba ku C80 bed capacity cardio center ama o man ne de na elige so. Okay, so far ska say na mo susu say ode be shima ansa project no be wi. Estimated cost of project say near about $6 million. Any betimi dey wie project no plus equipment and I even kra no MRI machine ye dey beba no wadi nkan kra to enyam ba ye ba say ye rufi dan ni wie na edu say equipment ne ba na and obema equipment na ba na install wo building ni mu Ni nyina if you honorable Ken Botom. ni nyina fi the bottom facilities e benya ni bi MRI machine X-ray machine CT scan dialysis unit even crowd president in the buy na dialysis unit me say no na ye be 12 seat capacity or say no opportunity increase the dialysis unit because and say you use the brain dialysis complications you know as we speak now no they come back to the drawing board that yeah review drawing no to increase the capacity of the dialysis unit now yeah who you might say it's a lot of facilities that work building anymore. Yeah, the base ya finally e dey asem na obeka che honorable Ken ne Ghana fo nyina. The make a try honorable Ken say nyame nhyira no ene na koma pa owo ma oman yi ena the make a Ghana for say yenhwe the honorable Ken aye na ye mpanyimfo a so betimi no me enja bibia ma aban bibia nya aban ye mpanyimfo betimi so na embre mu say the honorable Ken set the pace no no mwa na ye mpagya oman yi nsi ene pompon so. Make I say final question but with the question back message been about no say me misao. Say individual etimi fa project we dey to no so a say your project ama o money na enya ho fa so a as also a we individual na say we contractor no e dey asem na so e ka kire o. E kire me say say as a man for enya hu
na yɛnya abadaeɛ ne tema de ma ɔmo ni bi sɛ yɛbɛyɛ nneɛma a ɛbɛboa ɔmanfoɔ ɛna adwuma koraa yɛyɛ no ahyɛ me nkuran sɛ ɛdu baabi na sika po mma na yi no a ɛso mefeele sɛ ɛso mefa ne di mpia adwuma no ma ne nkɔ nti na ɛkyerɛ patriotism ɛna I build that level of patriotism no wɔ me mu paa ne feel sɛ yɛhwɛ nneɛma no akokɛnteɛ na yɛsua yɛbɛboa ɔman bebree. Captain Retired Frank Osei Boachi. Yadase. Mr. Medamase. A T for Captain Retired Frank Osei Boachi. Our that PBI Group Limited. I know. Our cardiothoracic center. No. And then need in common. Lawyer. Yeah, cause I know I did. Aye. Who's there? Many crowd lock. You say. Many are lock because se papa na kasa ama manya hotoso. If you say ensem o kan nyina ensem a e kire se honorable Akompreko Agapong oye omambapa ena Ghana fo nyina soso ehia no enipa ehu hia no owo odo eni atenka ema nipa bibre biara na edi kan no emi say menua Shaibu one George a summarize ne CEO Kumasi adwada ye atwa mu yi na de mpeka kra mpese me de ka ho ni say ne CEO Kumasi no eka Ghana fo nyinara if it's a Confanachi Teaching Hospital a hospital beer 12 out of the 16 regions na Ghana no omunya referral free ho enti so oyade Emma Confanachi Teaching Hospital a let us say wayade amana kan Ghana fo nyina na nye Asante Mamu hafo nko because it may refer nipa no be free oti e be free bono e be free hafo northern region savannah any other regions bebrebe emomba Confanachi Teaching Hospital ebe hwe omo yade a ye fe ne kokram yade a aba wiase a sebe ha mamefo ebi ho omo nofo na yetwa biso ho na wodie uterus babi a moframa no omo da no na cancer ye ho na no so omo hia se ebe use machine na e dia manage sa kokram yade no emema nso se nense ni aba eni se wo ho a yese bibi di prostrate yese odi mfie 40 air ko na otranye yi a etimi twa ogu ho eno so omo di manage prostrate what you say ena ebisu ha ye fe ni cancer of the neck and the head eno che say cancer bi wo etimi chi woni ohwene anase waso enti cancer yade bi a aba wiase a ekum ni papa na Ghana ha about 40% of a ma cancer chi wo no cancer na timi di omoko na eto na no wo ensiedo eni se di papi bi wo ho na so yi ni bottom sika se machine na ye di manage cancer na ye fe ni linear machine na esi Confanachi Teaching Hospital na ewo efe ni se oncology center no sa a break it down mitcheska ema ye dia fix it at the same time na contract bi wo Confanachi for any company no mo supply sa machine no ye from ye furnace Venia company na sa contract no so na ewu bia na wo se wutua $145,000 United States dollars for that renewal na omu wie na omu wire sika na this asade akomo omu abrochire ho no and omu tua the additional $2,000 ema the total cost ni nyina no ebesi $147,000 United States dollars na hwe papai watu ni botomu ente se sika se yemfanye machine fixe machine na yen renew contract no na se ne be ya Ghana ni bia onam wiase ya ote Ghana mamu ha sebe cancer kokramyade ache no oba Confanachi a yemfa manage na ye wie program no mesa kone the head of oncology edi nkomo ye fe ni Dr. Osebo Nsubawa asema o ka kire me ni se
Tama honorable yes obetua sika na mo de renew omo contract no. Emrofo no ye ni background check. Because omo can say omo ne honorable any contract. Name omo ne Confederate Teaching Hospital for any work contract. Enti no omo stro say yebeka say sika na ode ba no kwa na money laundering. Enti omo nje. And then later omo koye background check. Enti omo ye omo hu ni pursue a oye. Ene no kwaredi a oka. Ene ne do a wo ma ne manti no. Sika no kura nya nkoye no. Ene nkrofo no de pass ne ba ya. Ombe ye den. Ombe fixe ya. Omo renew contract no ma omo even before sika ne ye den ekoye. Omo say nipa no satam na oni France. Wanko France ni bi. Nanso omo ti ni dini. Omo hwehwe na chiri. Ehwe enwumu a waye organ ha. Ene di bia a owo. Ene no kware a odi nti no. Emrofo no ehu nanim kra no. Omo ba be fixe machine no. Emma Confederate Teaching Hospital. Almost sister company ha ye from means for any big name and almost fix it. And doctor no or ye head of oncology no when they can say which me. O wie ye no or say mean to me en kokeke. E mrebi me ba ha na me hu se eduase enipa de da ho ayare for de duase. Na ba bi omo da no enye. Enti ejora na all san ba no no kuta ne nsem empa mako oha ya bro ne friend 100 no na nya just ordinary empa with mattresses empa so modern hospital beds ya bed a utimi adjust no epeja ni paniti oboso peja nan a utimi peja ne nan oho de make nyina ne say papa no wodwere nipa ho o so obi a wo yare a wo hiamboa enti nya fe ne e beka say priya but mechanism bi won pa no ho a utimi adjust emma all the range of motions emma enipa nya ahoto enipa we na ye kanasem enipa we na bi fo say oye okasa anase bia ohadwene but enam ne do a owo mani manti ene mani yesa no ma we nyina they see enro aso 37 no na ade a eni jepa ohun say papa de kasa no o ka say odano masimu 40%. Machine FN MRI no. Yeah, magnetic resonance imaging. Ekire say machine a etimi hwehwe nipa mu firi ni trimu ekusi ni nase baabi a yare hye bia no machine be kire say aha ena yare ni hye. Na se pese ye use x-ray and say use radiotherapy a otimi target the exact spot. No mo bimu race no ekoho. Na akọ manage yare no amasa enipa na oyare no hwe sa machine no $1 million honorable tuaka eda ho emra ye nyansi eda no nye den enwie yo wo afi pese dipa hu delegates hu enipa sua papa no oye eni abadaya papa no oye eni atuhu fache ya owo emane man nanka onu de wonye ne sika yi senka bibi ne hanu a otra play mo ko Germany ko South Africa ko America nanka wakosa ne ho yade one ne ma ene ne yire no mu ne nanfofo nanka wa back o si da bi me yesa enye ye what you say na o si dan etese edi ama 37 for na de eka nyina ne se mo hwe ya mutie nyina ne se ye kase 37 na 37 and 7 only enkranfo nko a 7 the whole of Ghana esa 7 almost West Africa obi from Nigeria no yare a it will refer man ba 37 Togo 37 Ivory Coast 37 Ouagadougou 37 enunti no onyo obi a oye pesami kumunya na se omfa enipa bibre ho owakoma pa owodo emane mai beginning na drawings no kra actually say omunsi 40 capacity just omunsi dan ya befa enipa 40 best 40 pe osi da bi senia akomamu yare ye kase cardiothoracic yade a ewo akomamu yade a ewo ya hrawa mu ene yade a ewo ye chest emu obi wo ho a yesi na komamu tokro dem ukọ a yebe ho adwuma obi wo yesi na koma ayekese ukọ a yebe ho adwuma obi wo yesi veins arteries na edi moja ko wa komamu no emu asisi anamu abọ apọ ebe ye mu adwuma wati ase obi wo yesi na hrawa nsi obegina mu na hrawa ayekese ni nyina ebe ye mu adwuma enam se adidie ene wiase assistant ama yare a ene anu ni aduro yade a ama yanya koda na asate eba oman mu enu ntini ye koyanim no ye hia
leader bi a ɔdwene ahead of time ehu sɛ ɛwɔ sɛ mede na bi esisi hɔ ɛma Ghanafoɔ sɛnɛ bi a mmerɛ no so a Ghanafoɔ so bi nya deɛ bɛn ayaresa monum sɛ ɛyɛ ne interview no ɔka asɛm bi sɛ change needs us ɛnsesaeɛ ehia yɛn ɛno na ɔyɛ no ewiase ɛɛsesa mmerɛ ɛɛsesa covid baa yɛhu sɛ wowɔ wiase no wansiesie wo ho ansie a na sɛ atonrɛnkyɛm bi ɛtoo a wo ho bɛkyerɛw enti change ehia yɛn ɛne sɛ yɛhia leader bi a ewiase sesa no obetumi adwene akɔ nkan na wasɔ Ghanafoɔ nsa na ɔde wɔn atwa pɔkɔkɔɔ efi sɛ sɛsi a ɔbuild cardiothoracic center yi ya mpo ɛso kyɛn deɛ ɛwɔ Kwalebu teaching hospital no ya emu machines MRI wɔtua kawie CT scanner ya ɛyɛ fɛ ne computerized tomographic scanner ya ɛno so yɛde hwehwɛ nipa mu no ɛno so ɔde bɛba X-ray ya yɛde fa wo chest mu ɛwɛ sɛ wowɔ TB bi wɔ akoma mu anaa biribi how yɛde hwɛ wo thoracic cavity and make sure sɛ biribi okay no ɔde ne nyinaa bɛba ɔnsi ɛdan to ɛna esi hɔ na mmom he's building a facility or building hospital dan a mpa ɛwɔ mu wote aseɛ machines bi a yɛde yɛ nipa wɔ adwuma bi a ɛwɔ mu ewiase ɛɛsesa nti bɛyɛ kakra no wobɛkɔ hospital na ɛwɔ sɛ yɛde gyina hɔ na bia yɛ bin bi fa mu na kyɛ the exact place a yadeɛ no wɔ saa no ma wei nyinaa papa yi ɔhyehyɛ ato hɔ ama yɛn ɔde ne nneyɛ hu sɛ asantefoɔ ɔkasa bi hɔ ɔse mesuman ɛne deɛ bɛn ɛne m'ani ɔho enti deɛ wayɛ yi wakyerɛ yɛn sɛ ɔbɛtumi ayɛ ɛna mpanimfoɔ sɛ bu bɛ sɛ akora a ɔgyina ɔbɛtɔ kaa no ɔnam ano obusa kɔbaboɔ enti deɛ wayɛ yi nyinaa ɛne adanse a nkurɔfoɔ di nyinaa no ɛkyerɛ wo sɛ na ogya ketewa ɔbɛba wo no ɔna nya kɛse a ɔbɛma wo deɛ ɔyɛ yi nyinaa kyerɛ sɛ papa yi sɛ yɛde ɔman yi hyɛ ne nsa mpipifoɔ yi poma ɔhɔ na sɛ yɛde ɔman yi hyɛ ne nsa a ɔbɛsɔ Ghanafoɔ nsa like Moses like David ɔde atwa ɔpo kɔkɔɔ no wayɛ nneɛma bebree na deɛ atwa toɔ koraa de sɛ mepɛ sɛ meka asɛm bi ketewa bi na yɛstate dwen ho wonum sɛ sɛ akonnwa tɔ a ɛwɔ fie a na sɛ yɛ abusua panin a panin a ɔwɔ abusua no mu no ɔne yɛgyina di abusua panin agya koo sɛ meboa a ɔsɛ meboa panin a ɔwɔ abusua no mu no ɛsɛ ɔde ɛpɛ wɔ sɛ afei na ɔsɛ aduru me so nti wotumi di abusua panin ba sɛ akonnwa tɔ a ɛnuru obiara so ɛyɛ adehyeɛ no nyinaa ɔfaasefoɔ tumi piri bi ɔhene nua tumi piri bi ɔhene nana tumi piri bi ɛnyɛ sɛ aduru me so because akonnwa tɔ ɛba saa mpanimfoɔ tena ase ne yɛhwehwɛ nipa a ɛsɛ na ɔfata ya saa berɛ no mmerɛ na aduru no na obɛtumi ayɛ adwuma obɛtumi adi akonnwa ma na yɛ yie a ɔwɔ suban papa ɔwɔ ahobraseɛ ya obɛtumi aka busua no nyinaa bom wote deɛ metwa no ase no ya wayɛ biribi a kyerɛ sɛ papa yɛde akonnwa no hyɛ ne nsa a akonnwa no ɛbɛtu mpɔn ɛduru sɛ akonnwa tɔɔ ne yɛ perepere a ɔdehyeɛ biara piribiri ɛnyɛ sɛ ɛfiri yɛ so ɛduru me so na nanado time no a ɔyɛ ne campaign no wanka sɛ ɛduru no so ɔse munni bi firideɛ bɛn tete wanka sɛ ɛfiri me so ɛduru me so munni bi firideɛ sɛ ɛdeɛ ma mohwɛ ɛdeɛ ma amayɛ over the years ɛne ma amayɛ over the years na momfa adeɛ de nhyɛ me nsa sɛ mɛtumi ayɛ anaasɛ mentumi nyɛ ɛnyɛ sɛ aduru me so enti akonnwa tɔ a ɛnuru obiara so yɛpere na deɛ wɔnim kum no sɛnea me nua George kaeɛ no ɛne ɛde ne gyina hwene no ano honorable wɔyɛ capable honorable wayɛ bi pɛn ɛfa kuayɛ mu a wayɛ bi pɛn ɛfa adwuma yɛde ma nipa a wayɛ bi pɛn ɛfa youth ho so a wɔn yɛ die mu a wayɛ bi pɛn ɛfa apɔmuden ho so a ɛna wɔyɛ 37 a wayɛ bi wɔ kɔnfa n'akyi na deɛ twa toɔ koraa ne sɛ woba race course a yɛ maamefoɔ yɛyi wɔn firi Kumasi dwom ɛde wɔn bɛtena so wɔn bɛdi dwa no adeɛ saa na maamefoɔ yɛ maame no yɛ nananom no yɛ nua maa no na wɔn nso kyɛkyɛkyɛkyɛkyɛ because atotobotofoɔ aduru hɔ robbers ɛwɔ hɔ yɛhwim wɔn bag yɛhwim wɔn mobile phone because na esum aduru wɔn honorable baayɛ a ohun yɛ apɛ ɔsɛ me nuanom ɔkɔfa bulbs street lights mako 200
and the uko race course anadwo all the social vices ɛkɔ fam nipa wei ɛna yɛ kana sɛm delegates monhwɛ na momfa mo ani katia ni wahu enema pa wayɛ na momfa no mmra na yɛnto ababa no asante hene sɛ mo kɔ na mo yi nipa a munyi nipa a Ghana fo ɛden ɛpɛ no ɛnyɛ deɛ party for ɛpɛ lawyer that's it. Production team are ready. You more time our president echo inspect cardiothoracic center no. You more video no near a T4 in Tia Sama president a catch honorable Ken Ajapong. The wood is Mike. It's gone a long way. It's gone a long way. Well done. Thank you. It's a really positive contribution by citizens. It's excellent. Well done. Getting, of course, all the cooperation from the military and from everybody doing this. Yes. It's good. I think the promise 2020 is by 2021 next year. But a lot of things happen. Until a man delay by a fiasa started. The bomb is a problem beyond maybe so that by end of the year, thank you. I've started buying the machines. You know, in Jersey, I bought MRI machine, a brand new, about $1 million. We hope to finish by end of the year. Sebibia, Bonibia, and Trie, near Modin Wa. And him say, he bet me every a contract on the Oyadi, delay no every May. Say, Bainfo say, say, okay, Ahuma, I was through. Not a ma, let's just say, Bibidim. 2021, in your mark, a crack a crabby happening. Until the mommy slow down. But as I say, no, my start here, I will speed it up. The contract and the Ukraine, or the Sikamana there, or the Ejuma. And I like the quality of work. I believe, say me mahoki kano a question. He can even finish before December now. In fact, initially, almost say $3 million. $4 million. So he said maybe $6 million. Because MRI no kwa mama deposit $1 million. The MRI, brand new MRI, is $1 million. You better finish him with all the accoutrements. That's $6 million. I have health insurance that I bought from America. So the slightest I go back to America. But if you are not careful, you fall sick and you not exist for 12 hours. You can't survive for 12 hours to go to America. So I believe that wherever we are, we have to make sure that the health providers are well taken care of, the facilities are well built, equipment well supplied, so that we will not travel outside for medical care. Project no, started June 2021. And say you do 40% of work done, which is second floor now, the last floor in the building. Actually, I started Jumano substructural works. There was a lot of challenges. I see relocated service lines, sewer lines. Now, it cost time overrun. Currently, by the end of this year, the project will be completed. Now, equipment now installing in the building. And equipment I be installing in the building. There be a MRI unit, CT scan unit, an X-ray unit. There were dialysis unit also in the building. There were 2 operating theaters. There were cath lab and a facility next to an 80-bed cardiothoracic center, which will be the largest cardio center in West Africa. In the project which we now within 37 has there is going to be the biggest edifice I have ever 37 has we are really on course and we hope by God's grace. Come the end of this year, you be completely project. First of all, I share honorable Kennedy Agyapongs because share project the cost of the project a single individual why na adwin say or person of finance and say and yes o sit down no waka say ono ane dia all running as a business but o see dia check o man no to wache ade pan wire a so ani and time be so be call no any be discuss project no the way I seek encourage you say yanyire ho yanyi adwumaden na ma project mra so na emwa Ghana man no otimu say honorable Kennedy Agyapongs wo abadaye pa ma o man yi a de waye no sebeka sumba bida cause mpunto
anaasɛ health ade a ɛho hia ma ɔman paa nti sɛ ɛnyɛ obi a ɔdwe nipa ahoɔden mu na ɔtu no akyɛ sɛ nnɛ yi wohwɛ dialysis cases ɛba ne youth even cry young people na ɔmo heart problems ne nneɛma na sɛ individual baako ayɛ n'adwene sɛ obesi project bi sɛ aboa youth no ne ɔman na mɛka sɛ wayɛ adeɛ paa ne gye pii sɛ ɛnam honorable Kennedy Agyapong so na yɛyɛ project wei na president ehu sɛ dwumadi a honorable yɛ no ɛfata sɛ ɔbɛba na ɔbɛhwɛ dwumadi a honorable yɛ nti da president ase sɛ ɔba ha bɛhwɛ dwumadi a yɛdi ɛwɔ ha sɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ ɛsɛ kyɛme anim asɛm ka sɛ wo dɛ yɛnyina yɛ asoma yɛnhyɛ agya ansa na agya kɔ bɛbɛ mu no we are for Ken Group worldwide na me adoma 17th March ɔmo dan ɔmo no ɛde tie kuma no ne chairman Abrifa Jan ne secretary Frank Andani sɛ yɛnkankyerɛ atiefoɔ nyinaa afei yɛ live on SOMPA 93.1 FM Kumase live SOMPA 98.9 FM Sunyane na live SOMPA TV enti wa wonni access to sanema onyan obetimi akọ Facebook no akọ SOMPA 93.1 FM eja minio bibia boko de boko ahoden ho de pa wa bodin aye frɛ me Kofiedu o frɛ me Jekwa Abrante Amejiso aka bidam chesa ade mu oduro eden na do aba ha wie yo am say medikan achia atifo na machia eye Ghana menyina titiri MPP fo mpanimfo nketua ne akese nyina so mesa achia wo na yesi okusie ompie wia ansa no bepie wia no na unim se bibita no so no kre am say eye Kennedy Agyapong meka se honorable penifo ekeka nyina on se meti heading na mebo mitiri ko empenyi se pa agro ne so antwene agro no de ope no concert bakuru mu a power amp no ntimi kura so obeye den obeso a because opade agro no yeah na papa no eye me dese waba agro no se opese obeye omampanyima oman Ghana enti onyi niti na ha ene de se na obi anim me na minim ye nyina ya ete nyina obi anim ogusu a obo ne bra woye na doye so de ma oman no yeah enti bra oba agro no mu nam se ebra na wiedu don na ye den abo because me ameti hey me ba MPP mu meka ne se enche bia nenso emu sebe agro no ni so ni ade de manantim from 2016 there I think say Ghana fo nyina be den be dia dance MPP fo nyina be dia dance he na ma menka ase bi nkyerɛw eja men answer na beto so no oka 2012 time a ebobo abana ka se NPP LUC NDC Mahama wini no call our friend me na me do tetekwashi Abrifa Madina sa me frɛ o say safo 4 days ni mintimi mo se mimpie free debi so kura dware mi si mitira sisi na wuro ma fa so ase mi ye acrobatic ase mi ana me de me hu di agro kyese on say enye ye wo amanyokuo bebre krum ha but me Kofi na me hwe hu say MPP kuo ni kuo betimi aboa Ghana yeah ana se betimi de oman Ghana afiri baabi ayeden akuduru baabi eti yemfa ho no kura nto nchen Kennedy Agyapong ye nipa bi a ansa na obo hu se Agyako masole na meka obi asem na se me bo obi hu dawuro no na kire se nyame wasan ase awie miminye bibi kwa ti mi hu hia mi hu me ansa na obo hu se maba bonte se nipa we se netie na kire se nyame waye n'adwuma ye den awie 2016 Enkran Trade Fair na yakodu na ye sabre no ye nya baabi na unya hotel mpo no ayeden udi utiato
me ho ane ya frem say ono abo say da bi wa friend ne ba say o me fa ye no on fa ye nko ne fie bi e wo ba bi na ye nkonko da na yetimi anya ahoden aba program na se am say eh eduru sa asa agro ase ampa enya me nko minua ene de metimi abonidi akasem eye maxi o tonton kasi no oka ho ana enipa ne bi ka ho ne ba brantie be faaye e de ekoi ekobie dan maame da eye dan edan ne ebie maame da mi edan na ye wieye o sa bebo oprunum se da bi o ona bo se mo wie a ese ye de mo kona mo kokodidi otu ne kai ija ye de ho de ba krum kotena baby papa baby e kodidi no so ho ye edidibia ye yedidi ye wie ye na de ansa ne ye ba program na se na me eh sa ni krom ye koye program o se mun ko bie baby ma je ko no na because mrebi ohun mi ano ah masa aya brafie ni eni din komo me koye woni me nipa kakra ka ho ye tonsa edidi won table no ye tonsa edidi ma brante ba ko ka ho ona me hunu se wi ase sabio ni oni odidi no ona wi wonam sa enti seduru saade a me kofi edu agekwa brante ese se ekwan bi a mefa so a meka ne ye pa wo ye manipa no na nipa ate ase bia na safo ni bibi minim ajoka MPP fo ebere no yewom sisi ya no yeah sebe emeye nye yeto abro ne yaje agu yeyem emeye nye yeto abro ne yaje agu yeyem sa de adu no Ghana fo hia papa no mesere wo mu ada brofo no amka mo si ye fra on sen delegate me bo a sa mesere mo munime ebi frɛ me frɛ bi me ni bi kasa bi hia me omba me nkyɛn na wo hwɛ asen me ni didi nkomo dodoa no nyina kyerɛ sɛ ɛsɛ Kennedy Japan obedi o man so hwɛ ensu ayanwimu nam no yentumu nsoa obi wo ha nei ene kura me fan sɛ ne wanya ade na so obehu no pa bio no yeso jese afeda adon aboa temuda bia sabre no ye hwimi a me kɔ na bia o ka ho anase bia sabre no na bia behu no na papa we no me hwɛ enwum a papa ni bie no a kyerɛ wo sɛ aburokyire aboa bia usura ne ntakra yɛ den beba fom anka sɛ de papa no sɛ de nyame ato ne nsam no owo bi no hey masa New Jersey mako da hodo ka Los Angeles no ne nam ho Washington DC no ne nam ho no wo ginani ba wo se 7 predua sa 7 mesremeka ye bodamo a ye bofifie enti sɛ de wo no sɛ be nyame ato ne nsam no ono nkwa ne nabusua ne ne ma entimi emfa nhye wo mo mo betre na kwaba nyinam ama bia so Ghana ni bia so ena meti a yesi Kennedy Japan okobi adwuma wa wakobi adwuma wa anka metimi aka sesa adwuma a obi anyina ode kɔ ase dompim asase so amenini hia one day because Kofi mimi ya bantmani kumasi yeso ye nyina ye dia ye wura no tumfo enti mi beye bibia ma kumasi a me nsan hwɛ machi manim ten na yesem ye den mehwɛ safo de meka kyerɛ me nuanom MPP fo a ka bie wom sesei a emre kakra ni kofa forms na bia yakoto onso aba ne se de wonim to sɛ de me nua kan no ɔne ye de ni gina twenene ano mesremo na onya maaye mpo sɛ de na lawyer kan hwennwum a obiebie wonwie wo se ogusu a wo bɛyɛ den wo bie na no no ɔka sɛ onya ba beduru a ɔno
presidential car cry yɛ de man ɔnyi bi ɔno abɛtɔ ne deɛ na ɔde ayɛ adwuma no owie so a obɛgya ama ɔman no na MPP foɔ meboa munnim deɛ ɔtumi yɛ aban bɛba power yɛbɛyɛ biribi yɛ wɔ MPP mu a munnim deɛ sɛbe ɔtumi yɛ ɔde sika yɛ ɔde n'ahoɔden yɛ abre bebree obi tumi frɛ me agya asɛm yɛ deɛ mpɛ sɛ nka mɛyɛ dɛ manya kɛnkɛn na ɛsɛ nka mede kɔ kyerɛ sɛ ɔhwehwɛ obi ɔdi n'anim kaka n'asɛm a obɛtie yes saa nkurɔfoɔ no nyinaa ɛtwɛn sɛ ɛdɔn no bɛbɔ ɛyɛ daa yɛkɔto aba no nanso so ɔyɛ wei no nyinaa no nkyerɛ sɛ ɔntentena ɛsɛ sɛ ɔba wo nkyɛn na mmom wɔde ani die so ma delegate biara sɛ sɛbe nyɛ sɛ bi a ɔyɛ Kennedy Agyapong nti na mmom woboa no sɔ no so kakra bi a woso yie die anaasɛ wo daakye no wasetena mu no ɛbɛyɛ dwodwodwodwo hwɛ ayaresa bia mfidie yɛ a yɛka ho asɛm masa anya agoro gyi ɛwɔ hɔ a metumi kɔ baabi na makɔ akɔhwɛ baabi nnipa ɛbrɛ na yadeɛ so ɛyɛ dɛn ɛya na sɛ yadeɛ ɛya na ɔdoma nkoma ninimdie mu no ɔsi yɛtumi di mfidie ɛkyerɛ ntɛntɛm so baabi a yadeɛ hyɛ ɛma yɛsoso ano yɛwɔ wiase na sɛ mfidie na yɛde bɛhwɛ no ebi so ni hɔ a ɛne na kyɛ sɛ yɛte hɔ sɛn ni na sɛ nipa baakofoɔ ɔsi daabi deɛ wɔyɛ ni deɛ na ɛsɛ sɛ Ghana nyinaa na menim sɛ yɛkeka ne sɛ asa agorɔ asampa me deɛ mepia bɔnten bambɔ nti mekyini nkura ase menim nipa a mekodura kura yɛba me nkyɛn na obiara ka Kennedy ɔhene Agyapong ho asɛm ti delegate mo ma yɛnyɛ yɛto aborɔ sɛdeɛ meka yɛ no obiara ɛbrɛ ne nie na wo deɛ wo se meboa so Kennedy Agyapong ne hwɛ sɛ Ghana emfa no ntoma pa nyɛ dɛ emfira sɛbe Dubai no mu ne ade makɔ penyo mɛkyini kakra krono desert nko a ɛso Dubai fo etimi kreti ensuo de to baabi yacht gusu hotel sisi so restaurant akɛseɛ cause free Ghana ha edurumla bi yɛ nyina ne nya tax ayi a omote from Dubai omode nkrofo hye da begu airport wa uduru airport a mayoa na ba nkyɛn wo free se bia wo bi na wade o number na wade ama omo wo ha na wanya message Dubai bra to apartment bra say ye be yen si ama ni ba be bre nya sa message me ko bush canteen emre bi na ebi ko share me ho yes minim say ye fa airport ntine yenim unim ni entia wa ye ne saa ye ne bibia fefefe na me kokoduru ho me ne obrafo oto dwumi na me hwe sikani kese ye kura ye nim no wodada no so eda no so hotel no so na pool no da na obrafo ope no ho asem kobusa na asem na onu so nya abotere se oni ne di nkomo se wo ye sikani kese wo wiase a na mo mfiri ho obeje nani ewo Dubai nti sika no de ba say $20,000 ya onya ni Dubai obeja ho ono abo na adwene ni bi no se opese kuro we no tourist nipa empempem so bam na on bebam no mani age a ese sa akwan ya akwan mantam futuro kura ye hunu bio open gutters ye hunu bio ese se kuro no mutie na obi e kuro soso no o wa bakosem ye den ewum ukọ dwabe wo ma bakosem na bakosem na e beda wo kwa ese se ye kreti niam bi ma dwabe ye den eye na broni ni ba na ade asan wanya ba bi aye den ada wo dwabe wanya nukuro ma aduane bi aye den edi waje sika no wa ha sa nipa we me madwuma me wo msa nwum tobo comedy concert ni ade no ene ne tale pa enti eja ensa ya nwen ni ho mefa medi eja gina ho kakra mame ye be dan ho kakra na yaba bansa na ye be kɔ no nchia kese pa nkoma na nakwasi nyame ona we managing director na as a founder ma na nana company limited wo aso ase with the strong voice network ichia opa and our friends of honorable Kennedy Agyapong swame Isaac Osu Apple the group no
yɛkyia mo paa mmere papa mu no yɛde number no bɛto dwa na obi a ɔwɔ me ɔpɛ sɛ join group no biara no obetumi akɔ join group no ɛna nkyɛn kɛsɛ kɔma Pius Vincent Abaka ɛyɛ nyɔnkopa koko onso bia wo biara no yɛkyia production team are ready amomo your documentary no ɛma This is the man, Honorable Kennedy Agyapong, MP for Asin Central. This man is a true son of our beloved country, Ghana. Now, patriotism starts when people in country step out to demonstrate their love for their country. If we really want to move this country, I want people who dream. 3 things that we have to keep. We need dreamers, we need thinkers, and we need doers. These 3 things. My brother, thank you. Thank you so much for coming. Patriotic citizens always ask, what can I do for my country? Instead of what can my country do for me? Went to 37 military hospital and I said, I'm going to build ultra-modern cardiothoracic center for Ghana. I'm doing this for my country. Honorable Kennedy Agyapong has a track record, a good record that tells his commitment and dedication to help Ghana become a truly independent nation, a nation that produces for itself and creates opportunities for its citizenry, a nation where the youth are educated and guided to be proactive and productive. Yes, one day Ghana will be a better place when you and I work hard and smart alongside visionary leaders like Honorable Kennedy Agyapong. It's about time that we speak and criticize ourselves and make sure we change the destiny of the youth of this country. I live for you. So live for your brother too. That's the only way we can change the destiny of this country. He has already started showing the way to be productive and dependent as a nation. Be patriotic, follow the vision. Honorable Kennedy Agyapong says, this is the time, and the time is now. Let's work together. Makwa baba SOMPA 93.1 FM so Kumase na SOMPA 98.9 FM Sunyane na SOMPA TV. Na Ejako was on fire. Yeah, interrupting the crowd. A TV on your phone and say, Opese, Obe sponsor show na, Obit me a fray 0278 888868 0278 888868. Bibia will be a good town, dear Bia will be an Obit me a ba, or friend number ya, and penny 4 and no bench share near the water so. I feel Opese of all text here and I saw WhatsApp here, so I same number 0278 888868. 0278 888868. Ubet me do text message and I say WhatsApp message about Shabu back in kind in Nadama. Eja Minia now flowness. Me gusu America nyina ne se wo mo e ka bi ewo mu no empanyimfo ewo mu mesre mo MPP mpanyimfo emu ma emlantie ne maba wo a mo ka bi ewo mu no emamo hwe sabe akom emma mutim pupu mesre mo ebre na wiedu papa na niam a wa hye ase a wo ye no e kire se oba for Ghana ba mimi ni omi enu ayetifie ana sabe ye ba bia wie suku woni adwuma ye no enu nti na papa no oba etimuma ye nkonko say ye vote bia no aka se mehunu yanka so de ye nanam kura no ye nya no aduro na bibia se awie etimesere mo muna mka biewom munyina mo de hye kofi adu agyaku abrante munim se de sebe me do party no ana menim se ne party no sebe eba mamu ankasa na yedie su ebeba mu a emre ne na awie no edu no mesere mo aba ye kotui me say aba ye kotui wo de kasa meto mabai e de ama Kennedy Agyapong no aba ye president ne hwede nyame nam ne so e de Ghana e beba koduru enipa nyina e ka wo enye meme nko asofo oka abrasifo oka ba bibia mefadwa dwadifo ma e ka obia se papa ne de oba obeto na ba man na sabi
o kwa akɔyɛ den na nipa no de abufu akɔtena se ama akɔtena bench ade ɔbɔbɔ ne nam mu ya unya bi mabo ti mesremu ada ebre ni nie second de ɔhene Japan de yɛmfa no mra yɛnim ma obi nti bɛba ne sei nkrɔfoɔ be di pictures nkrɔfoɔ de videos nkrɔfoɔ de voices onipa opɛ bibi no ɔna ɔka asɛm a ɔde nakoma nyinaa ne yawdie kyɛ sɛ ade no yɛ fitaa wo sɛ etuntum ɔnte aseɛ ɔpɛ sɛ ɔma nipa no te aseɛ sɛ ensisiw nua no ɛnada no ka no kora nkyerɛ sɛ yɛ fitaa ade na wo sɛ tuntum saa nipa no wante wase a wo sɛ wɔnyɛ na sɛ yɛ nyinaa yɛ pɛ heaven akɔ wɔ sɛ wɔ bi a ɔka no kora so na ɛbɛtumi ayɛ dɛn akɔ heaven na wo ɔka no kora na wo sɛ wompɛi ɛbɛyɛ ni minim sɛ wate deɛ meka no se wate deɛ agya ko ka no se ɛberɛ no du na ɔmo kɔkɔfa nkrata kyerɛ sɛ wɔma si ɔkwan no so a bra me nua ba maame MPP foɔ mpanimfoɔ berɛ na wie du mesrɛ mo mode hyɛ no ɔba kuo no mu so ɛnyɛ nɛ monhwɛ mmoa waboa ɛne ahofama na monta n'akyi na ɔmfa MPP ɛmfa Ghana nkoduru baabi a ewiase nyina ɛka yɛbɛka sɛ kuo no ɛfrɛ na MPP no ana ɛnam so a ɔman Ghana aduru deɛ adu no meda mo ase agya wo wie yo minye egu so mekai 2018 or 19 me wadwuma mu ana agya ko ba ho na agya ko eba ya men oso be hwe honorable na me say na agya ko wa ma me wo se da bi nya wo na mbo din ba yo honorable na me mo ma be hu honorable na din komo wi no afi na me be tia wo nti agya ebe kai 2016 2020 Ghana had the auto baby okon ushia mpanimfo mo so ye campaign na party no why na ushia no pa na fine na ushia no se medical ka kire o Kennedy na mehia no baby na me kai baby te se ohonom kra na ye me nwanwa no baby te se baby na amo akohene atabu amantin awurade nyankopon oho na me ka se afi when ya say Kennedy Japan na me say ye bere no so atwa crew no mom yanko because necessary say free ho bese ne ko ye ka ningo side ho no ye fa yi ho ko ningo and the Canada de a ye nyama na adwuma wura waba na yenko na ye ko ni nyina ne ye tie de ekoso ewo ye chi hwe ene obehwe no minamu onamu nipa no bisu namu but baby bia kan be ko bia no na obi akoma yeden ato ne yem se dabi papa ne yisa yi ne yem ye dwuma wanka se me peso aso beto ama me ntino me nua na anya ana se obi ama me de me ye me MP me na wo yi ne yem ye dwuma nkasa eto dabi a mitimi hwedi na se sikani pa wo yi ne yem ye dwuma se ehu anka wo be pa twere se de me kan ye no nimpeso aso beto ama me na nka wote ne baabi ebe wu ebe se ebe ya enyi nanso wonye saa ana meka se wonye ne to abro no nkonkoje enye de enwu ne yem onim se MPP tena hoda Ghana be fa ne ntoma pafira Ghana be ye nika na Ghana be ye baabi a onipa bia epeso okoje na home ana se one na de hia na nabusuafo kra ebe gina home ya aha na obeba hwe na anu ya na mse ewiase na nkasa no ewiase me hwe se de ba brantie wa hya ase a ne papa dream wa hya ase a o pagya na tretre ko mate se South Africa nyina ye hwehwe na manako ye sa nwuma ni bia mama na kire se yes wakwaya ba ho na so ho na chese wiase no ebere na ayeden ewiedu Ghana eduru bra esese oman no emu nipa eni adodode eni sede esese oman no eduru bia no Kennedy Japan nei esese odeba hwe amen kan kire o yes sika ne yes yakwa bruchire fe no wo mu di bibia to na kwem untimi kan kire me se we minister wo China
na ɔman ne sigi simple anata kukoye adwuma o si afa me nsa asinti China aban ɔde ho bɛkyɛw ebra duru se ye ma nipa ete no kurase ye kasa fa koye ma kwadwo tawia ene ya bona fa koye ma omo sabi edidi agya bia ne amuna na yedai enam edidi agya ene amuna na nam eni kwase ɔman ne mu nipa esi apene obi enu obekasa ade ache anopa me kosa live president ɔman ne sikasa ne nyanya me pacho fa ye me ne me made ma me ne mo hwehwe se ubeye hospital ye den ye na wakwa yaresa wanya yaresa papa ohwehwe se mfuturo dax nkoni one ne metrim na nkofa yade ma ohwehwe se nsu ayenom no ebeye yie ohwehwe se manum abrantie wie suku obenya adwuma ye den aye na abrantie sabi onkotwa ne nkwaso obi ade da ho a onkonkofa na yenkonkosi nabo na wonfiri wiase ene na ken pese efie bia ni je ye den ebem etimi de betimi aka kire minuanum delegate ne se aba no okwa akoto a eye ba akopɛ eno ane Kennedy ohene de Japan na minim so ombati ase fi se de yesai kura ye de ba no omo abehu se ampa ese no san ne fata there be se me sentinam se de yesai yes ade nti de twen me nyate ho nyate ho na yesire nyame nhira ni nyame ahoden eni nyame nimdie e de mfama ne se de wanya oman no ho do eni mu nipa wodwene ye ho no oma bibia entwintwa na kwan oma de obi beka so emu na bam oma de obi beye ensi ni kwan onye na adwuma na ebre no du na sa daati bia no ni nyankopɔ kora to nsa frɛ no wanya konta papa kobu ayeden akire nyankopɔ no wakase mo akwapa no kwafo wadi kwakra hu de no kore edi kan de mesremo delegates mesaba mo nkyɛn empanyimfo mesremo o ibu nkotodwe pamokyɛw mo meye ni agro mo me to aba ne ma no na nimdie ani anusuadu hu na papa ne ekuta no ayede bu man no wo watira broni kuro mu ache wonim kwanye ye faso a yetimi makuro esesa ti mesremo medamo ase minusem atie na sopam thank you you very read messages kakra we madam for your friend Maxwell Afo or Takwa or say Ken I am president our president soon okay or say Kofiadu still strong I say ja ho odin papa ma we ye because of baby or admanti men funny din entuja or text me say why Ghana gas or say Honorable Ken just left my office so he came to chat with us and I'm saying great. Were you aware of his coming? Or say there be onim so Honorable Baho but we go around the office and so I say so fat minister let's say unannounced obeba or officer obeba or message be Emma Ghana for any Ghana youth enyina yenti message ni we are be phone line no and ebe fa calls pa if you calls na beja for you better wrap up say production team I ready you more was short message be o ma Ghana for especially youth no yenti see you better Ghana see whether you like it or not Ghana for the youth of this country I'll put my life on the line anything that is wrong in society I will say it. See, you better Ghana see whether you like it or not Ghana for the youth of this country I'll put my life on the line anything that is wrong in society I will say it. See, you better Ghana see whether you like it or not Ghana for the youth of this country I'll put my life on the line anything that is wrong in society I will say it. Okay owie ye no or message me suma party for so yenti the catch party for so they build them so build your party people build the party people and stop giving contracts to NDC for we are no mako chesika as if say we are not in power. Why all right so those mistakes
Debbie, I salute the women in the party. They've done marvelously well. And the grassroots, the youth. Send your almost here boom modern. Or Peduma, one who's were gonna Munyasa Mukwana Muti democracy. I'm for NDC for against MPP. Hey, you are be bredy, you know. So, feel I go away, NDC. One no, Juma, Yafano. Now, what Breno? Yeah, woman, Nam, a way, GRA almost stop. I didn't know finance minister should stop it. Select, and I use the word select. Select the MPP people that want to introduce. Please select. And you democracy. Make sure you maintain your core 45%. With the development, you will get the 7, and you always win. Hey, democracy. I say, DC for your party. Why? These are some of the mistakes. I'm pointing it out. Okay. You declare Papa and it is all a surprise. Say MPs, MPs, they were not resourced until the last minute. I've said this since 2018. Say Kamuma MPBI Juma 2 million CDs on the constituency. And yet say ya pay 2 million contract of 2 million CDs. On yan 300,000. Now on function in constituency. Whether you like it or not, Ghana, for the youth of this country, I'll put my life on the line. Anything that is wrong in society, I will say it. George, 2 minutes. Near me phone line. Tell. Share. Ejako wa unu penny ejako ni ma obojitai. Me papa no. Okay. Ona no me kosra no say. Ne nwum bi a waya eba. Ye frɛ nwum no abusua. Na honorable asema waka fa NPP for I say ye show me ye na kai me asem no. O say aboa bi ne frɛ no oha. Sa aboa e frɛ no oha no. We see so a wo bɔ ne bra okwaye mu no. Woto na abusua twene. Enti okohia kusi a na ɔde ne ho atwitwiri kusi kakra. Bo se kusi mfim sorosoro no na ebi aba oha ho. Okwa na okohia prawa na ɔde ne ho atwitwiri no. Na prawa ho webrɛ no. So anya bi. Okwa na okohia prenkensima na ni pochepɔtwe na ɔno so agibi. Ti o de saa na for sem saa ne bɔ ne bra okwaye ase. Enti bra ɔha wiye no. Ne ma deda no. Wo mo twɛn so papa abusuafo bɛba. Na wo matimi abɛyɛ amane ne asie na yɛ na brempɔn yie. Wo mo transe abono dumienu o papa abusuafo ma. Ɛna wo mo se ye papa te ase no na ne mfim ha no sekusie. Ti emfa no nko bia na onua ne kusie. Ɛhɔ anom de ne ko kusie o kusie se hwɛ. Mo papa mfim na sɛmi o. Mo hwɛ na ni pochepɔtwe. Mo fa no nko aprenkensi ma obi ana ne nua no no. Om ko dura aprenkensi ma wo se ampa. Na ni pochepɔtwe ne de o de sɛmi. Na so se de o si tu fem ne de wo sa apantia nti mo fa no nko apantia ho. Na om de ne ko apantia ho. Om de ne ko e wo se ampa. Se de o tu fem ne de wo de sɛmi. Nanso se de ni dua poiti kyese afi eja na de na sei Italy ni wasi ya de ne konjilo ya de ne chichi Tomri ko injiro sa na amfa no na wo so omukosie aboa omukosie no abusua bia ni honti ntumi kura anya yi enti sa aboa o ha wi na ne masie na abrayanti manya na brempon yi a ne fira ayonkugro ya susu nti na aboa koto wanya tire minua NPP no ene ye party a ebe wo aban no na mpanifo sisi ye kotwa na akobi ne ye kwosene na akobi a se de bo abodi na wote na fe de no ane se na ame a be wi ase na pupu obo na su no ene de oda su kache eno na honorable Kennedy Japan se waye krado se san hihye no obesesa no na de wabre enu wodie ti nhihye a obeye nyina no wo hyase afifie se de be ya efie nya asomdwe a ye tisi abonte a dwuma e be ya ma abonte sofo no ombe bwaje enso ama the new patriotic party atena bem ti se de da bia menu asai buka no se ope flag bearer say wo mekura franka no ne mfa tontun sansa ni na eno po de Monday ya opumso aka kire Ghana fo nyina aka kire before aka kire Ghana fo nyina se buko yia mamun ko yi dia party for no penemu dia Ghana for pay cause they their party for the party for no Ghana beto na say we ye tese sa na opumso aka na ati studio bia ya mo yesa ma opumso ye boe mu asema pia wa wi adwuma na maye okay yanko phone line so 0551 931 931 0551 931 931 na 0548
931 931 0548 931 931 Shabu messages be abana kai kakra na ye transfer text message doso and WhatsApp message so bebre enso bet me do message about 0278 888868 and I pese obebo dwumade ho ka opese obeye art and obeton wo japade we dwade wo ha enu same number 0278 888868 ofra mpenifo no bekasa shabu o say your friend Sergeant Bright or to other say we srani o say honorable Ken ebe o man penidia and Ghana be say abruchiri we saw your srani also in text message so e dey aba we saw dey aba o say honorable Ken kwanipa obetimi aba na Ghana abedi o say the man is very truthful also dey about one funny thing and so as we saw so all the free Joso Besia say o say ade ajako kan nyina no no kre papa na nipa obetima ba magana enkonu da yaso no ye betimi aye free okon no honorable Kennedy ohene Japan na we say so o say fan Patrick is also edi free agona Bobby Kuma na sam wo kan say o say Ken ko a wo kun o ko de magana Ken ba oban wo mama MPP wo ba de magana na bi aso MPP for so hwe da bia Ken ne ko a wo ko e de ma MPP party na no kan say Ken ebe man pani a MPP for mani aye tototo no o mani enye tototo o say MPP for e kama say delegates e power in opposition o mote power enso no o mote opposition and we so na asem so kan say wo so the free atwuma mponua team na asem wo kan say wo say ade a o say delegates no eye pa na say o meto aba e de ma honorable Kennedy Japan o say delegates no samosa honorable Kennedy Japan na munim say opposition straight and amoko na muntie na anu ade a opemso kan no wo say MPP delegates muntie de opemso kan nipa muyinum munyi nipa Ghana for penema munyi nipa aye MPP for epeno nsama o ade aba no we say every text message we down ho aba na ya fa WhatsApp fa calls kakra ba na fa WhatsApp messages no yo call okay. Hello. Okay. Yentia ye chia ya kasa honorable Kenny no ajiso grassroots emrenie. Ti ka honorable Kenny no ajiso grassroots emrenie. Line 2 on. Okay. Hello. Honorable Kenny. Hello. Hello, good evening. Honorable Kenny. Ken. No ajiso grassroots emrenie. Honorable Kenny. Honorable Kenny. Udini ba bia kasa free. Agyapo na me adom na won so nyamo kan de ame ni me de nana yantene me kasa free section kobo wa say isinu a na Ghana ni here bia o se kan Japan enye obi a na ni adin a o me wia yesika Ghana mpenfo sika die na we na we sika da ka je o yi nti me share Ghana fo na o mo kwa akoto aba no ye MPP fo no me en fiska so no should be about trawo no ma obotumi agwa bo yesika no na minister so kwa me MPP ni o strong MPP na minister so kwa 128 obada Ghana e ho kire yen it be sle ifo na akoto aba no o ma to aba no wo yi ka Japan no na wo sika no fa mo bua Ghana na Ghana enyi me da mi na ase si ahene na ti ahene so ina me da mi na ase me da nfu no aka me si ni fitapa section Kubo Eastern region what's Western region that's it. Honorable Kenny grassroots many Pachodin be akasa free median and contribute not them so the longest name me kasa free no so me pachodin na anyway make sure drivers phone na total drivers taxi drivers omo motie sompa juma e phone na me tell me of about offer tom me pacho yanko time to yanko daddy the American say Kennedy you need my partner and some our kano nyamenti Kennedy baby dear so and me say be in kunim before amen honorable Kenny grassroots mrebi pacho din de be kasa free pacho your friend me amonkin chire me kasa free jamai out bidemi me pacho yetiu Paying what was there? What I said over the years ago, I was done again. Really, everything, Papa. Honorable Kennedy, in Japan. Let's say, the campaign
I say I will from Panama. Because any people Germans are to find the after 12 and their support. Okay, I'm moving to now you will minimum or you will be a glass food or don't know which one. Okay, Nippon Banana. Okay, anywhere. Our head. Young Spanish are running into two bed. Shahu Fama, oh, to be a grassroots. Grassroots to them to see police station and defend. Cannot actually our they are no real Baba here. Young got trouble in young got to my mind. Let me tell you, Mamma also. Now, just to be a constituency, be a young son. Yes, we support you. Someone here campaign war. We are saying a grand one. Yeah, that's it. One month out for you. So, yes, you need the more. Yeah, that's it. That's it. Yeah, that's it. Honorable Kenny. Grassroots to near. But you didn't be back as a free. Made it Kabankatia make a free and dance your Mr. Blanson, Miss Ankatia, it's you. Really, I don't want to say. Honorable, you be winning. Koyeren near Oyen or my moa. The trippy face, Oba, Obama, or my gun and wire there. I had a Muswas Moncoso. Yeah, that's it. Honorable Kenny. Grassroots. But you didn't be over Casa Free. Yes, sir. My name is Yaku. I'm calling from NC. Okay. Yes, sir. I Honorable Kennedy Agapong is the best man for Ghana and the youth of this country now. Because looking at how this country is going, if the youth should not stand now and fight for this man to come on power to save us the youth in this country, in the nearby futures, no, we the youth and the Ghana as well will suffer. Yes, sir. Fighting for Kennedy Agapong, no miss every Ghana. Thank you. Honorable Kenny. Agapong. But you didn't be back as a free. Make a friends, ma. But you the family, Nana, also. And also, but you ain't you. Yo. I'm also. But you too, Nasa, you too. Make a friends, ma. The American Kennedy Agapong, honor board chairman for GMPC. The second one, you're not from a boys, my four. But you're on your board chairman for GMPC. Hello, Utie. On your board chairman for GNPC. Or your Ghana Gas. On your board Ghana Gas, Enna, mebao. Ghana Gas on or more process, or your board chairman on your chief executive. Why? Make sure, sir. Send a TBiano. So your board chairman, said you. And I make sure, sir. I am for the sick animal bones, my phone. Yeah, that's it. Yati. Honorable Kenny. Grassroots millionaire. But you didn't be a free. But the friend from the free Prima Pancho. But you too, Buffalo. But Canada campaign Roman and course because you didn't get at you. Not the family education or say what you know to say. Education or bar. Coincidence, this is the free district and school district. Access. Okay, access. They do curriculum and course school, Swami. No curriculum and course school, Yakantua. No curriculum and course school, Fokuale. I want to call them to school. I am schooling now, they are pet. Or more substitutes, they are pet. It's said they return now, or they return again. It's only in the middle. Yes, they grow. They not grow. Yeah, that's it. Yeah, that's it. Honorable Kenny. Grassroots to me. But you didn't be back as a free. But you're a friend of farming because if you just so. Must come eat you. I am an EG pass a book in the phone or stand here, your mind now. Become you be you to the EG pa. I'm a serious or more Cotabano. The bomb on the arm, new money. You will be more. On a book in Japan, because the friend of pa or about you now. Obey Yama Utena. I don't mean any society. You know,
The Sero Momo Kotoa on the Umuni, no more fat, Katashidi and day, and Twaba, no more Twaba, for the Nama Arabo Kennedy Japan day. Remember, Michel Nabo Jaku, Michel. Ajoso. Honorable Kenny. Wait. Your call has been put on. Okay. Line 1. Okay. Hello. Yeah, hello. Honorable Kenny. Gas you to Emrini. But you didn't be like I said, Masadani. Batani. But you CPC. Sapa Pepe. But your uncle. You read it. Yeah, Mamma Johnny, my pa, Mudima on Avo. In Muse, they are 2024. On Avo Beba. On Rankas order says in Buse or Jinhudis or Berrin. Now, the Empress make Kayitiawa. Yes, sir, MPP grassroots. You say, party no, and yet me buy a check. And I mean, I want when he person, I mean, and I mean, I me papa, quay, cultural center, and when you know, you pay. You pay the why am a party, no? Why am a party, ma? Why am a Ghana for ma? Why am a institutions a what Ghana bit is a confanoti? A bit is 37. Near honorable can a year or honor. O man penny Nankasa call born in some man. You was certainly pay you a honor or may moi. Why the young son of Hong Kong is a home dear so. If you come in Chroma Pairs, or a Montreal man penina, what bow on one Cassasa will be a Juma for Nipa 7,000 or a Montreal. Eddie Kaya de a Minka man penico for one BP, no, a lawyer. Nana do a lawyer. Baumia accountant. Your mama a communicator. And the way you know by Yahoo said the near Mercy Coy. And the businessman ever. The Pacho Casamo. But it's you. And the businessman and ever. Nagana Hanum, we Nipa bears 30 million. I owe Memono. So we Nipa Mube, Uchemube, say Numa. A Muba cope and I buy to your mocha. Yana Kenya a businessman. Tinasi and you will be away, baby, yet. What that's hard there, and I don't know about the dear Numa. I didn't Ghana for a Timothy Trio. Now say, I dear on a book and I am a Kumasu for my way race cross to cry. I call a James Sam. And Casabria no Nayabu went to me for race cross. Yama minimum switch reno. One my woman can yama kumaku ahead. One or two bottoms say is Cadema that is in Yaman, Abu light and Aman, race cross. Kaniaba, yet to chrome I came for a ticket, as no moon to me light. Massa, may catch them people delegate. Mamma, my aunt, home, I drew sooner. One need no more tradition, one, and then a chum. That time I had the guitar and then money, Bayana, Dombo tradition, I want honey. And then you pay the occasion, yea, no dear, near dinner. Oh, no, one abu king. Now you pay any pay and that would up be ready to all. One fakayama, young twaba. Pamfa Kayama, and Twaba, and Unquana, my yet, yeah, 20, you remember Catray, Kenday, a penomon fanumra, or no, and any day, many mamma fana, my young Twaba. The delegate, you know, yeah, see, I do Pidada. The Musu Juma Mudiano, a there's a one abu, Mason and William, or Barry. No crown, I make a MPP delegate, would do by Iran Kurema, on Abu Ken, or Barry Abano, Muninya Minyajuma. Bye bye. Mazadan. Oh, okay. Honorable Kenny. Hello. Honorable Kenny. But I say. Now, every Mufuriata. Ufuriata, but okay, free. Because it's a Fancho. The battery too. Kaka me can say. A free of my panico forso. And your mamma pencil. A mamma benina. On beer or poor man penina D. Why was he working a great view much I can read upon? Or Mumla want him a country. Then you delegate Libby. It's here to do a do for Faswa. If you have a papa. If he's a mobile, you know, be a check more by why yet, yeah, gonna leave back in nothing Faswa. Or Mumma country, I don't know you say. It's in Papa Siaba. I didn't know to Yaba Mano. Yeah, can you do why I don't find in a Faswa? That I must say. Yes, you're Darcy. Your castle honorable Kenny and Rogers of grassroots Emrani. Honorable Kenny. Grassroots Emrani. But you didn't be back as a free. Could you find a friend of him? Hey, could you? Yeah.
Meet you. Yeah, that was a fine. Young point to them. So I had it. Winning baby, I know. A second of one, so yes, say. You been me and you say honorable Kennedy Japan, Beba. You share and what our day bois, a young mind, even party no young shot, and rap party in the opposition. What did the bear or party in the I want to be at the other. At this honorable pet, it do baby as a so a different couple back. It do baby as a so a song, Paladimu, do a mobile. Nina, you can see if you will be a man of the party anymore. You need to say for you before. Nti say ya boa say ya de ne beba na party ni bitumi akọ nanim na o man nso e bitumi akọ nanim ya da wasem ni nyame nya adwuma mo nyira mo ho pa na enim se nkunimdie e wo ekira eba nyame nhyira fa Ojo granting audit line to so akofi na kwa kacha ntebo mo se ne ba kofi sa so chia no wate Honorable Kenny. Hello. Honorable Kenny. Honorable. Grassroots emreni me ba try. Udin be bagaza free. Ba try me kasa free kuma say ahema ko me din de kwabna. Masa kwabna yitio. Me da ma pa. Me dia mu de ebo asa. Yes, people amu ga to be na ke ko ndi. Ba na me kano ko. Omo de ken ba. Ye beto aba ma ken. Ye mpa ko ko dia ma ne me mafia ye bi. Ya bre. The temple is not fucking in that. It has. But me the message and answer WhatsApp message about 0278888868. Now with me afraid 0551 931 931 and 0548 931 931. Before 4 calls. Now for your back studio. Lawyer. Honorable Kenny. Honorable Kenny. God bless his name. But you're doing the baby akase free. Me ba you tio. Said the baby American and I just cook and one to mention. If you saw delegate for the major cook and Papa and then a power with the only beer now you have hospital for which 7 times. The delegate from some fan and maybe some then for more power, my young children said you have 2%. Then you have to win a percent. Oh, my young children, you have to fire again. Yeah, that's it. Honorable Kenny. Grassroots. But you didn't have your cassette free. But your friend Daniel cassette free at them German South. Master Daniel, it's you. In fact, I'm working in the Japan. Modern body, a case in your neighbor. Because over German South, you need to be Johnny. I can be, but I'm not working in the Japan modern bano. Am I a kuma pay and say, or you be a bar, or the barber boy, 30. Can Kayana, you walk as a hanum. Say, in Hinder, I want to dry a brenner in summer. You be a bar, obey me a boy. And you in Shramapa and the master. I mean, sure also. Enti oye no ne unfofo ekasa no munyina nya arehemu e Honorable Ken mu. Honorable Ken ye. Grassroots just every But you didn't be able to free. In fact, I am trying to Felicity, the free of 10 movie. Mr. Felicity, it's you. If I was strong, yes, Fred, yes, yes, so my. I want to Honorable Ken, my the Honorable Ken, I think, crying, crew, near my moon. The Honorable Ken, I can see the Queen DC. The sending a new address on a book and so bad. Yes, said that it's a month tomorrow, Honorable Ken. Yes, you see me. Yes, I'm to my entity. I mean, in the family, I decided to say to Aberdeen. And she has said that it is no money, no crime. That's it. Yes, yeah, that's it. Honorable Ken ye. Grassroots, you need to say. Yami Adam now, sir. We didn't be a cassette free. A friend of Sons of Macassa. But you too, answer. And the lecture chief also. Now, me must have to endure. Me want the person mechanism. You are teaching, you are teaching so Ghana Blaster. Hello? What are you too? You are teaching so the Ghana Blaster teaching. So,
mpanyinfoɔ coaches na de ade wɛrɛ ka ho a sɛ yɛkɔ ne pɔtɔɔ a mele ka ho bi ɛmfa sɛ wɔso ka ho bi yɛpam coach no wo a yɛka ho bi sɛ wode nyɛ pɛsɛ bi adɛ na nyɛ pɛsɛ bi ka afei amoa yɛ ministers bi a mo nyinaa mo ka akufo ado ho a ne nyɛ mo bi a mamu no a sɛ nneɛma nko yɛ sɛ moboa ɛdi nti na ɛsɛ mo so mo ama ne sɛ mobɛpɛ president Mr. Nyamko ne sɛ bi mu ɛde Kennedy Japan hɛba ɛbɛni de so ɛsrɛ mo ɔmo yɛ di sika akyi ɔmo yɛ di sika akyi so ɔmo ɔmo bi a kɔmo de bɛboa Ghana kɛse si ɛmo yɛ kɔmo de boa n'aboa ama nneɛma ɛkɔ anim ɔmo mu de bi ɔmo de bɛboa kyerɛ Kennedy Japan ɔmo na ebi ma boa Ghana mesrɛ de bi ke ɔmo yɛ di sika akyi ɛdi sika akyi a ɛbɛ yɛ daakye bi so ma ɔmo ni mo di a Kennedy Japan ɔmo na ebi ma boa Ghana ɛna mo Okay, you better last caller near the phone segment next year. Honorable Kennedy. Grassroots millennium. Pachodine baby, I can say free. Yes, let me go. Talk to me. Can say free man to the biako. Company mina headquarters. Honorable ya kwa rumbeja. Me pacho yetio. Company mina headquarters. Nana, enema ya kwa sebe. The woman back in Amaria here. Omo enji go munyo me no ento ababi. Ye mu bi de edita send. Ene kwa na me ka sa asemu. Let me use the program. Me driver ni me taxi driver. But there is a pet to have to do, Papa. Yeah, bread. You know, be an near case second in Japan. You'll be a more minor, and you say, after you. And the delegates, no, among any woman, you say, you know, go to Japan. Woman, everybody, any area, you see a quantity in India. The best about it. The man for Amadi Mumu, no one imagines some of the type of position. Yeah, that's it. I had a phone segment in the basic. Shaibu. Message Saba. Safu baby ba kakra de bit maka. O se e friend root o kaza free wanchi e wo bono mountain. O se won no we na adwene se on to aba. Na se Ken banko ade a obeto na aba. Safu your message na ona o mo se Ken ba o meto aba no o mo na do so we nso na asem o kan se o se na se si apa MPP delegates pa na ese power in opposition no. Ye kwa ye mfa nipa oba obetimi aboa ye ma delegates yetime di ye no. Honorable Ken or say Ken can do hope for the hopeless also message or the eba no and safo we so e de ne dia ba or so asem wo kan nya so say e fe na adom na wo hwe live na asem ba akopɛ ana wo kan de ache MPP delegate say mokoyi di omompa o se sabi mokoyi di ompa so ba mo so beto aba e de atia no wo so asem wo kan so eno no ana we so na asem wo kan so say nipa ba akopɛ ana obetimi ahim MPP franka no na watimi age power edema MPP honorable Ken de Japan o se ye fe no Reverend Emmanuel Bedin a okasa free takrad and asofofo ni nyina so de APP mu ana we so say okasa ye fe de Nathaniel okasa free Zabila na o se enka cha Jaku say asema wo kan de ne kwan so ano na emom opon a fa phone ne friend na o asem bi a obeka che na wetima aba be operation mo Zabila na matimi ato aba de ama honorable Ken ana wo so asema wo kan say honorable Ken de Japan kwa na oye nipa o kan okre wọ́n bẹ̀bí Ghana du ni manfo de nkontompo ne na ada be kan so metima Ghana o mantima ye na nipa o kan ko so brofo bi o say he is very truthful o say yen to aba makin de Japan na delegates no o mo ye mistake ya o mo so ba beto o mo electorate no enso e wo fo mo message ni aba bebri safo ye de bc Foster yo brasafo adaroma we de ntonso enu ya no ma ye ni nyina na me de ma de sere de bia me koso a me sere delegates ni say ba bia duru no yempa eja wadwo bi atie no na me nu eja ko kan wasem no me hwe anka do bi ani ho aduru ebre ni nipa o kan okra e nipa ba akopɛ na da bia ma follow party we for so many years the way papa we work kokudro no me nim se party we obi work kokudro che no ko ba bia aduru no nipa asem no se nkoyie mpo within the party a otimbeka me nim obi a party we eni ma nkoyie otimi aba bonteze o party no ko e ya de nye na obeka ho asem eno ni ade a ese ye hye nso with this papa no so eniema wa ye nyina gina brare wa hye eniema bebre ama party since 1992 adwuma papa we aye minim obi a wa ye adwuma che papa we from 1992 bepem ne ko ka edu ba bia sa da biara me ka kire o se brazafo nipa bebre wo ho na ye ba power no munye sika no mo so mbebo party no me de ka me finza ho kra ga nye news ma me but ye co opposition a unhu obi abiem obi afa de bag a otido no okọ na ka papa we ene ne nyankopɔ sɛ wɔse sɛ party no opposition na ho yera no so niema bi obi a ɛsɛ ɔde ne asset nyina obi a ɔno tibi de na adwapade ekosia wo ema party how many people in this party and my baby so ɔde na adwapade o
ekosia wo wa ama ne party. It tells you that this man oh you be a kwakuma papa adwene papa. Ye mu bi wo sesam kasa ye the motions kasa. Sana papa ne tie. Ade ne tuntum a onka je say kokoda. Ti wo so bi kasa ade ne tuntum na de ne kokoa no won tie ase. Em na Ghana for bi wo monte de wo ye na se. Because sabi se obi o kan kro bia wo twa nkonto bate na won te wase. Enso ba mini asafo be abrena du se Ghana for nyina ye nyina ye money chidom. Na ye mu bi no o te ya o kasa o se ye hwa ma Ghana nsai. Ye hwa ma asama o kika na serious. Bi se o te ha no hwe ne ma ekoso no bia. O se bia Ghana ekọ no. Ya hwe ye o man be say. So this is the man o ka kire say won tena ma Ghana ye nsai no. Ye mu Ghana ye nyina ye dia. Mini amede ma asem ni si no. Ma de sede amesere de lesi. Ye nu aja ko ni wo lawyer mo nyina pa chawo. Ye SOMPA on chawo. Na media bi delegates bit me aye ba bia du ne omo na ekoyi amaye omo ni atu ahene ne yesi ahene so muntie ye ba bia du no muntie ye esamo pa mo choso madaroma mo fo na bo kene yapon otie chorus afre nyina obi ara se wa ama won to aba so pa ya na ehu ni se omo se komo ko NDC but some the honorable Ken Badia and the way tells you say there's a lot of our party within the party so say obi o unifier with me a king na boom. No, timid party that go beyond the where you say some beyond the 8. Beyond the 8. And you're breaking the beyond the 8. Been see though. And I be been see there be a record na episode set. So if you want to set the record straight, I saw to be the name be factors be to no make it just why na me den kwa beyond the party because we no party for Ukraine na koto but need 50% plus 1 vote. Because we need people who are floating voters. Beyond the party. So party for you na kra ko yiba. Na do na nyina ntuma. Ntimi nu amene ma asem dis ndie. Ba de sede na me de masere. Na mai kan say, bi de me so twadi ampo Nyankopon da Roma. Adom nyame ti ase. Ti bibia be yi. Ya da ase. Lawyer. Safo MC Ejako aka. Asem ni nyina. Na se ohwe president any Ken e wonra asema president kan Wednesday no. Asoma president kan no e asema emudu pa o hwe nanim sa o say positive contribution excellent job well done just say why ye at the papa I say mo akwapa no kwafo wadi kakra mu no kre enti besene ko meja ahememu enti dem wo kan ni say the papa na ye ne empo aso president ni amana ka se mo akwapa no kwafo enti delegates munhwe enwuma papa no onu ankasa waye enye enwuma ne nana aye ana enwuma ne papa aye ana oman ndi sika amane se onye enwuma oman ndi sika amane se onye nemum enwuma onu ankasa odini watin fifre edini sika aya eboa Ghana ni biara o Ghana ha enti se yekoto aba no a monhwe ne waye so na monto aba no enye de ne papa bi ananana bi aye so ya dasla shaiwo safo 1 minute the omni nyina ne say nyame bo akwasiada Ken's fan club stadium asha for build no measure meeting na asema akopɛ na me kan kire MPP delegate honorable Ken do Japan asema kan kire say mo 55 for na mo for the polling station for no mo ne campaign managers ne campaign coordinator for mo to mo nye papa na adwuma na safo hwɛ ade bi na mwiemu na mame kan empani se nokre e da onase na do be makuyi a omfa o mame o na nokre che nokre ne kan den be huhia hwɛ ono abokere no Japan kan asem ni na manfo bi ante ade na se omo twa tape no mo hwɛ se pedu asa se MPP ni esura so mfa adwuma ma no na papa ka se MPP fo na a man for say omudana say banya one next week ye bebo full tape no man ko for nya botre ye ma mo secret video no shaibu bi amon nam shaibu ana bra amode ba he no say safo ade ba ko so de say she and MPP delegates ho na obi afafo afro me kasa fi ni person masi camp na wase me musa say obi odini kofi safo wo manhia south constituency and I was swab constituency and now Bantam constituency o to avo pool say me busa wo say for the past 6 years afa ne wo safo wo tiase Shaibu George ye kwi de meka nyina ne se wokọ ya pese basra sorry a obi nana ena ye de na asase mpo ete basra sorry no enso ebi kra na ye ka se bi preduas na brabo a wobon ye de ni di catechist kra enye yi wo so se bishop ye fam bishop mamini nti mesre
said the lawyer kind a year or bra don't pay for class or brandy the warawabo and yet they said be bread as a was he could fear to say about my and inti delegates madaroma when you're the Ghana for payment. It does. Eja for final words. François se yɛhyɛ dwumadie ase ɔde abewie awie papa ɛde amayin na de ama mani agye sisi ayɛ afrɛfoɔ no nyame nhyira wɔ mo sɛ no kura ayɛ ka no ampa wɔn so enim na wɔn ato mu nkyene na wɔn tɔn kɔso na wɔn ne wɔn nuanom a wɔn ka bi wɔ mu no ɛnkasa na menim sɛ Kennedy wɔ hene Japan deɛ me deɛ mehu ana me di hu adanseɛ mesrɛ mo me inform fanemra na Ghana yɛbɛsere deɛ nsa afa yɛfu so meda mu nyina mase enso yɛda ase yɛbɛda production team ase ɛyɛ anim Dr. Silas Buffalo nyame nhyira mu nyina ɛna afei so David MCL Akiola nyame nhyira bebree ɛna the ladies man producer Rocky Jr. The ladies man yɛbɛda strong voice network for nyina so ase mo som for Ohene Kofi Safuni yɛ lawyer Amodate Padmaba for Ejapon Francis Banasco Ansa Ernest Yaukumi Ernest Adade Christian Donko Shaibu Lasisi George Ansa Foster Asare da can say Maxwell can say Ubia Isaac Usu yɛbɛda obi biase say yenyina kambo mu yɛde dwumadie ɛde aba nti nyame adoma ene na kwaku asare agona oyɛ treasurer yɛda ase pa nyame adoma next week you surprise another surprise mamo but we there so surprise there to edi ne mo no so man say pie ha na tiefo ne ahwefo be hu say Ghana for ehwe no mo kenampa nyame adoma next week yebeshia. This is the man, Honorable Kennedy Ohene Agyapong, MP for Asin Central. This man is a true son of our beloved country.